emre bi na ye keka nsensem bi se akwanhia bi si na akwanhia na si ye ne obi bodua ena nipa no bodua no freso akwadwo na odi bodua fa drobo ne drobo ka ye nya akwanhia yi na wona one asu akwadwo edi nkomo saa asem no ho asem tesen. Okay, nana wa kan se abisi asem a e da wase asu akwadwo ayi nsu bi a yamfa ma se ameto se obeku nipa na nsuo no ye nanane ne nananom de tete mera asu akwadwo no ba na nam ya me kasa ekura ye hu me na ya nana panyina odikan na odi nsuo na nim a omokrom nsuo no a ne oda so te afa ne akele. Okay. Papa akokra na mbeto no na asu akwadwo no wowura wom no ye de bia nsuo ne da no ye se nana ye kasa ye fro no boni dia na ya bu yimu ase na suma hene ye tena sa ase so na nsuo no mra edi kanfa me nana mnya ne comfort de me. Okay. Me yobi a me de no ye wo me no na tumi ni kura me dada. Wow. Ye de wo me na tumi no e wo me wo dada na nsuo no ye de na ba kuma sama me bepie mu ni se na metwam firi ba bi etwam ekọ na me kọto no a abrewa no buafu a ọkọ nti ni kasa una mi sare se o se ate si o kasa se so no mo na okay mo sa no mo ko mu sewa mo tene nana asa wa homa no twetwasi. Hello mpacha o teme ne kama afede wo se utwam na asu akwadwo abuafu so no na ase so no o wachi wade pajote mene ene mete on panyin senyugo adia on pene koro no adia on pene tro adia on pene se asisi oya batan nti se odi saade ne ye ne dia nokwa ne bubefu kai nti na onya bia obekasa akire no nti okasa akire me ama mi dade eche mi ko yi apere kire se bi o kafre nananom ampanfo ewo asu akọ yetu anamon ama nsuo ni yeden ebetena se na kese a se ne boafo a mire bi okasa fa me mu a bibi ebesi a mitimi kama ne ya adwuma na asu akọ adwoa no se ye kasa yi owo tumi papa asu akọ adwoa ye nsu a wo beduo na wo yare sesi yi na ye amamere na amane ma obeti apo. Wow. Obi aju sika wadwane ubedru sesi a ye kasa de kira berewa. Ye kasa yi wonsa beka. Obetu kwan a obeboa mo watu kwan. Se biepo opa wo utimi bawa. Ye me kasa yi bebre wodomase. Ombedi adanse ya na mensa no amwo anyama bibiri. Wow. Nanti asu akwa adwa na eda wono no kwadi udi bodua. Ye nan wo kurobia so. Panisa wutie me. Metie opa. So bi beka kira se ye dia so akwa adwa bodua nti bramane nan ma ye sofo. No ye hwan ya oboa. Sa. Ye du bodua ro chekwa gi so ba asu akwa adwa. No no so udi dua foforo na nsu foforo boson foforo bodua obedu ne ntan obetima dana ma wo. Odi ne ho onso won hye obi ase. Na kire mu ye na tese kire se wo tachiman wo kumase wo nkran na wo de su akwadwoa ebodua obi ya ntimi ntu wo kumase nkran tachiman kire oba asu okọ na oba asu akwadwoa ho sa oye nsu a obi anu woti ye nsu no kurobi aso o chi wa gi se oba ni. Wow. Metie. Na mpanfo ho nti tumi ma kwanse yetimi dane. Na hwe kwadwo anwawade ba kono no. Hwe kwadwo a oye nsu a oje hoho. Wa woni bi o se sia o se no. Na ja ba se o be dunu be tino asab se ka tere o se antisa ye ko du a wan na kwa na de ko ne be kun ko be 100 f
asɛm no kure de da be kama ama ne ope bia won saka na nana enwene no eye nana su akwadwa ma na se eye enwene omugum keke dabi usia mu no ka se ukodu aya nsuo ne ma me ba na ehodi bet me hu se me no di nkomo wie ya ofre no na wonde na di nkoma pano mienu miensa bi gum me hwese ei nana me ni sukura biri me ai ne wone se asu akwadwa no ndwiri na omugum na obi ane na dwuma wo ye sa nti so wodi akwantuo ba ni ono betie akwantuo obeye baba beye akwantuo de no ono odane adwuma wodi baba bia ne ya otie nti omungum keke obi ane na dwuma wo ye ye woni ya wodi bodua sesi ase kokokun nipa ma wo beko nti owotumi asu akwa no so no oye obi abono man dana odana koma so wow mono bono man sa na nwura adwo sesi ya ekwa beta mi kakra si ya obekọ na okonante a obo nana no ho bane na mahene edana ku na dana so sumahene edana banya so nti asu akwa adwo ade ono woti ba bi na woto ayampe a oto wo hwe wo bane ne mere no so ni no obeka kiro enti nana wadaroma sa kwanhia bi na esi ya na wo mse abayewa bi ede asu akwadwa ebo ne dua ana later oko ana no so ekonya kwanhia eno ho ana kofa asa kwanhia na eba nana sa asem no efa wasum kakra oh nana ye no na ya mamere na amane ebesi yesre so na ne wo ne se ade ne di kamba na obi ba na oka che ne se ye ne se ya na ofrise na dwenda ne tim ne se ebia ubu no ana wuji ne sika di dabi sha kwadwa no mpe obi sika ye da ho na wo ba ye di ya mamere no bi kurati me ka se mananti ya nso me beduru ha de mi difference wo mu nye sika dwuma na ye tewa ye na nokure na ye padi ebesi ye na so se wo kire ye kire ni mu ye kasa kire se dua no omuma ye nane omo agye ntum dua no metie se obi se sofu bi se ana se konfo bi se watimi ye de ye mfo so se bra nti kiki wana no de na maame no no ope na so beti bo be kire ntumi se so wo si sofu ana se ye fa ne sen konfo bi so wo tumi a dabi nyono no asu akwadwa so no odiom se atumi na begidini kai ya peso so ta storm se ni so na fu enyefe asofo nyina ba obeje moa ya no ikasa yi ya wa sondan kase ya tintim abosom wo mu awo branfo a obeje tumi ni fre asu akwadwa ho ja ni de nya no wo kan ubedu abro so de be ma wo edo sofo bebre na se ya kasa ya kura timi dra se se sofo ya te platform anim aja nya na asu akwadwa tinye bidi waye bi abro na ye bi nti ya de na ya de ba ko ne se ya masika duro okay ya nya sika duro ya so ya na mum ya masika ebo sika ani adwuma ho ban mo sika ya de ma ne se adwuma wo ya ne ye hye mu kuna e de ma wo nya sika na mo mi be kumi ma me akumi papa me kumi yire me nua de ani ma mfa ma ho abre wanye dabi ono kura ye fum na onfa nchen ya fun obo yen ya fun obo yen ti ya so yen koye sa ma yen fun no na isa kwanchia na wo ka no de nokre na kire se wo ma ewu ye no ba ko fum asu akwadwa sa pepepe utwa ne mpoa sa na chiwa de no so no ne sa de no se obetwa asu akwadwa mpoa dabi untim twa abre wa mpoa utwa ne mpoa de na je se wo peso kire sen na dabi na badu yi nti o hene de ya na menti ase ne se sempo otwa abre wa mpoa sa na se aberwa bufu na obowura ka anu mu a nka de otwa ne mpoa no onyini nko amfiri mu dabi wo se eye dade na enam eye dade
enti ma yeka se uti ba bi o ya de a edipode kra o kra ti mu no okay ko de enti ameka se obi wa na ne kra ne mu hare okay sabro kra twam ne mframa na se huhu bi twam na mframa ne fa so a enti ma unya problem enti ayeka sa ne se obi o wa ne ye wo na najo ye wo na najo anajo a ye wo no sa atam no na tumi bia asole abaifu obi asore ye kwasa nti obi a ye wo na najo no ne kra no o pa ye adwuma o bre I see obi oso na ye wo na awia de kra nyina abre ahohom nyina kwasa ne nyina bia abre bia deda okay usia nipa ne ye pe what see se kan se ne ye nyawo nti obi a ye wo na najo ne kra mu odrusi no obi a ye wo na awia seriously nti se wo di obi se akoya adwuma me ka se ne se ye wo awia na uni hwe na odi kotwa mpo a na obe sa do san akosan obi nti ma ye ka se obi amane san obi esan obi no sa na tie I see obi ana de kra kita no I see nti se obi a ye wo na nadwo no ubo ne dua wia enya no sa ye wo na dua ye bo wia enya no because tumi a ogina wo no unim no nana bibi wo wiase o suma nkwan ne kai uduru na obehu I see nkwan ne osi bibi wo na mo uduru wo bibi wo no ye nti edu ba bi a ya nkasa etimi kini kwafa hawo to ye ho so nana ya hwe bibi ti se do ma hene ani suma hene be fe ne se asante hene nsem wi wo ya akora nye se wo ka bi sa dabi nya se wo ka bi o nananom ya kono ensuo ne tado ma hina chi nti sika hu se okasa akire do ukasa tia do ma hina ma mi bufu ade na ode beye wo na nya papa beye oden sanete aha ye kwan ho na nei ade ba ko bi a menti ase ne se enti ha ma musa wo enti asu akwa adwa wo hoyi no galamse fo betimi aba abetu galamse wo ho wotimi ma nana men kasa kura nkyere ye wo bofo ba kasie bi wo ba no so hu ya na mo ba no na bofo kasie bi da ye fe ni futu o mo kire me futu ano so ye bosoma ano so ye frɛ no ho saa mansifo kura ba mo ntimi mansifo ba eburo ni be testa okoduro wa nuru kura no wu ye saa untimi ya ntamu ha de untimi fa galanse nduru ha sa wo so wo be ma wo kokko de na fa galanse be duru ha ye hwe bise maame no odwene ne ma ho ubese na hwefa na dachi asem ne ma be didi oh tu di galanse sa wo ba su akọ na ye ntamu ha de a anya na wa bopono ni ye na sa wati ma wuram utimi ma dabi galanse de yamfo aso wo ye ha because na do ma hina kasa se yemfa galanse ma no na numa asem ono so ta do ma hina chi ota suma hina chi adentima obefira kire ama kwanse mo mra ubedu na ka na wanti as ubedu na obekun saba so edene nti so waso edene na wunti obi bia oba be hu because nsuo ni da ho no ane enwe enim pebre na eni suto bre aso kwa adwa enwe dabi enye manso onim pebre na onim suto bre mbre bia no yesu ane de sortias anotie nti ne kala ne de me beto no na no o change w gubefu abibi besi kurom obi ayi anyensen obi ayi ade a wompe obeka kire se kwaka kire nananom ene nananom se obi afom me fomo wa afom me no meji dwan meji akokọ no nsuo no dane kokọ kai dane kokọ dabi wo ho wo bedan dua no kren pedi wa ye se challenge ya be frem wa na frem mo ma ana ose asu akwadwa ompanyi sentugo dabi so omu yirgu ya ne made egu mu no dabi o de kan sense dem se me made egu mi se me yigu ya wan na mesoma ne sonko ya dwuma mame na sa asu akọ ho no wo ye mistake na upanyi sentugo de na nye kuro no mu a manfa ma ho odi ban ne ko ya nyense na mehu ne na no so be yi apaye ti asu akọ ahemfo so de no kwadi
omo ye mpanyimfo a da bi omo ye nipa bi omo ka nokre omo mfa nsuo no ene makro no mfa ni agoro omo ya ahemfo bi a ade hia omo nti nana da me ba ho asu akwadwo a wo hu me ohu we ohu na wo hu no nti wo betima hu chia bi te se chia me abubonua wo betima aba abehu te se nana jaase wo betima hu behu bi te se akele omo bia ye nipa okohu omo a anana na afra nom omo ye mpanyimfo okuro no so a wo behu omo a se bio nsuo no abakoma se me na se nsuo no ye ohia bia no yedu animu kwa ebe ya ama wanya ne yawo so ope nti ye ko nyina na ohwe wadwen ansana waboa wo nti me ba ko nyina na ohwe me ne okura ase opana se me kura da bia o tia wo hunu no abirwa de openchi opa agoro opa obi asem omnyanyi yimu enya nsu a no no oyiyi mu mesume penasem pa nti am heda ba ho be hwe se de nana ne keseye ne tumi ene abrewa eye na doye esi eteye no na se nanka o ka kire se ebia nka obe ye wo ye ibi opese amansa nyina hu nana nka ye ma ye sere no ade se aguma ye ko hu nana mpanfo se nana yi oye obi a oye tipasi nka ye ma kwan ma wodi kamla to so se ya makwan na ya nka chefa kamla to so na wubi atwa oba hye wofu nani fono oba firi wadi ka kwan wo no na wofu nani ani ahye sa enti se ebia mi wia me ho sanka mi twa nwene na oba hye wofu nani wonderful oba hye wofu nani nyina be black ana anisa ani mababi a ode fono to so a odi ato so no oba video emma na mom uyi tuba bi foforo te sa patana yasi wani partners ye na ode to wa be se ebe kama ne die no ompesa obetwa no na ode akopesika da bi nzo obetwa na agese obona mane ne ya sere no ne ya ka kire no so a obema kwa na mumi a meka se ya na na bubonua ne bia de se ede fono to so se yitwa na omakwan nti da beba bia ne de ene mesre na omakohu aberwa na wasre na fei de wa me pese na na din tenene na afema mana hunu se de ne kese yo ne mani yo enne ma no esitie because na me duru ho na me hwe enwene no esuo na ni din ase bibia anim be mra obubu pan no ne gumu no nana enwene ne ko be se tasin na sima na wo nyina yira sanetie na wo yira na wo ko hen okay ya wa berwa no wo fia anase otie kunwa kase no wo mfimfi no obeti asem se mo de koma no so mo ko ka kire ne se papa bia ba ha ba abechia wo ono so tiwa bi otie na ni hu ba mom na nantie panyin ntie mante o mo se wa ka de wo ka nyina otie nanso egise nkura no de koma no nana bado ya abonofo Ghana ye wade o bono mande me kasa me ka de se bono ye wade wo ho a ye wo bibi wo ho na se bi o ka frache ya na kasa ne ye to ye no matokre enka nya ni nie ya to no ma bebre to agu na ye ka no so de ya ye gididi ye giniti ye gina wo yi o ka se mfa video bebre mfa nsuo no so mfa mframa so mfa ma wo e wo bebre wo ho betindi amam wo hu se ampa bibi wo ho bibi wo ho nana badu mame mfa unsi na nyame ya adom a mehyedan so asanso aba ho na afi de dare de beba wadaroma na wasre babrewa aso akwadwo ama me na afi mene ne ma no adi nkomo na matwa wo mfonyini ne bi na momo amansan nyina hu sampa nana ni na mo ba sa permission no why yati edu sa oba yeso ye wotumi se ana ye wona ye gibegina nana num anim asere nana nom ya ka kire se nana ne asi ni ye ka bere obeti ase so be ya wo phone no ani enkohye bibi o wiase nana badu me da ase nyame ya do o kira me fro ne edi nkomo ye da mo so ase da tie fu ni na ase